Meka Dennyaase man entam awukuse and AKOSA YIADOM wodi kan nananeme nana mankwanchi nananeme nana kokupoku nananeme enam sumpa me nanam de sum Dennyaase man e mebi so asate ma so no en na me nana AKOSA YIADOM to sum yensa me ba beto aso me be se man fa no kre ene me se ansum Dennyaase man ya na me to ya Dennyaase man Santimanso TV, yes, Mosompa. Times are changing. Ghana mine, Mabusia penny me swansen pananam. Canina near Timo rim, yes, then we are not so much so Adani Adeswa, and Nedie, Adabov Company, was Santimemu, Abedumie. I'm a dance boy, I am re, and chance I would draw a papa. I would do good dance with Madame Humi, Ebi to say, long span self lock, IBR, housing standard, hero tiles and shingles, steel trusses and woodworks, roofing sheets, squares, a fay, roofing nose, Nina, a dime, Adabov Company, at the Abebway, your office ankasa ewo ehwea overseas junction and na baby adwumakue factory nankasa wo no in fence ya ye ben moba asoro no e ma remfi say wanim di fo wo mo di sanchensi ebegu dan so e de ama wo empo se wuni obi a obetimi afre yen ewo 0245385109 Adabov Company Limited say ye dan so body a ene na wo mo eye osimpitimpimpi Amani ni amamrefia Santimanso TV yamo bibiara kwa aba bo madi so subscribe dwumade no wa share dwumade no so ama wonua na wanya bi ahwe bia ya mede wogina eye Dennyaase se de Dennyaase nsense bi pie manhia wo hema tuo na sebi koye nsense bebre ne ya ba be pie mo Dennyaase pia ya be pie mo ha na amani ni amamra kwa so wo hene abusua etu ahene ne asi ahene eyiwo se sebi mpreduasa wo no mo pe o sebet na o mo nananom adwa so be so nananom tuo mo na to asebi won dwumade obedi ye no so a na se wo se wo be sibi bi kira dehye kroma ne sebi wo nananom ne ene ya ba be dru ha no Santimanso TV Dennyaase man hene abusua yi na tu ahene ne asi ahene e de na kwakire kotoko hene e wo se ne obesuan e de kire kroma ne adehye ne tu ahene ne asi ahene ya ba ba bedru ya jebre menko ba bia de betofom bia no ye de ba be som wo de so be subscribe dwumade ne wa share ma wonu yan so anya bia hwe pound notification ba bi so da so na don sa so aboso e de ama me me mi de dwumade nyina chia me den eduana de hye bedi akon koso a na jebre
Omanhene Amamrefia Santima so tie ma we biara kwa ba. Omade se subscribe dwumade no wa share dwumade no. Dennyaase ene ye si wo hene Omanhene mu a yenim ne din. Na yaba bedru ha no mo dia na wo se ye bisa mpanifo se bi ye se enkonko pepani a wono wane abrewane akokora. Enti ne yaba ye nana ba ko wa hanom ye bo apini no ne ye bisa ne din ne dibre a wode wo Dennyaase man ahemfie. Na ye bisa nana die nti ene ye fra tuntum e die tukura nti na dwabo yi ekoso jebre bedi akon me ana me dwumade emotima chiame me jo tata de wura dwumade ni mo nyina je bekoso bia me na me de somo jebre na subscribe dwumade na share dwumade ni ma wonya wadaro ma ye ma kwa ba asantema so timi pa cho wodi me jo so bro e frem nana don kokwajan nana wadaro ma me pa cho wodi bre Omanhene chiame Omanhene chiame ene yesebi Omanhene chiame dia wo ye wo hene yere mua a enye nchen dia wo hene yere wo ne koti kuro wo ne fa adwen yemisa nana de ne ekoso wo Dennyaase nana wadaro ma ene ye fra tuntum ya bodwa asehire ne se de wo ma ne se 2016 ena nana o su aduani a wo ye Dennyaase manhene wo ka baby YIADOM stiwi awie na ne ena o tunfa dauruma wa makwan se yensi na nem na wo mehwe Dennyaase man so Dennyaase ye manhene osuma sikadwa nti ama ene ye ni abra nkasa fi se okoye na uhwemu ana chese mfie nkuru na ekeka koi ha ye pa nti na otumfa dauruma wadum ye ma yesi na okoye na nem nyame ne yeda na ase nti afre nkrotu a hye Dennyaase ase nyina so obi amra no meye moa na ye na nsan ne yensu ankyere nana na yesu yensu an fa nkyere nana nsan a wadaro ma ubebisa se na nkro be kro ampo ene hye Dennyaase sen na wo chiame wo hene yire obeka nana ne ti na de se densi de wo ma ne se Dennyaase a ye we ene ye ohene atena ahenkro ne a ne wo behinase ye wo huntado ye wo paano ye wo ntranko ye wo afranse odaho manso daho ena ose kokokrum wo munyina hye Dennyaase manase omunyina hye Dennyaase manhene ase dia nana ye bisa asemu ahwefo betie ye sase ahwefo mo hwe ye e wo afidie so o mebisa nanei abra asem ne bedu manhia hinkasie mu ne ka se mo maame eye Dennyaase hema a wote hono no odi ade ne bi enye yie no wo chiame a wo kasa wo hene ano sen na wo si fa asem de ye gwanwa ne se ade asefo ne tra ho ama chei enti na obi anim se eyam ase omudi kosi se otumfo ene nim asante amane o kire mu enti otumfo so kasa wi a na asemasa bi ntu ka bi enti de otumfo aka no Dennyaase man nyina ne ya adwen ya enenia isu o nyane se ene ye ba besuan ye misa abusua kuo ben ene di Dennyaase manhene dwa no na osomo menhia ne dibra ne sen wo menhia foko be krampo na okopi menhia wo mu yo aduana fo na yakonwani ana AKOSA YIADOM eni nana mankwanchi akonwa eye aduana na uko otumfo ho a woni o kontre FM woni kontre ni akom se oye ni fahene ya woni kontre ni akom ana etna fa nana ye hwa de wona wo ye wo hene kasamafo wo hene kasakwa na ankoya wona wo ye ne yere asebe wo de ba bonten ebeka wona wo hene asumasem wona ne ka ye hwe mahene to ye mfie nkono ni eye afempe mienu ene eye dunsia 2016 ni mu ena akonya etoye ye hwa de mfie nkono ni afa ni ba besi mahene ye ru afempe no ne adununum 2025 ense saya ben ena de be Dennyaase man e di asem kra na wo ka nana ye wo hon se wo se kro bia ohene
ebe film no ne kuro na jinta enti na ye nya nanan nyame anim ebe ma Dennyaase ne tra bia ewo manhia ene asantemam no yehu ne dibia pa fi se oni ho no unse obi ni ho ati se be obi a enti na nanan sia ba no ye gi no feso se ne a obe dada Dennyaase na oka na nansi mentwa wano wahina obedi ade ne dibra odi ne din a odi bedi akonya ede sei wada Roma wahina a wo ba bedi ase no Tetia nana kwabransia na one day se na konya din de nyama nye ne ye be ade hye no a wo ho ade asefo no edi ne din beba but ni mranti din ana ayi de nana kwabransia nana hwa de enfie nkron Dennyaase man ada honom wahene nka ho ye ka wahene so wona ye kasa mafo ma kuro no ase bibi papa e ba kuro ni mu a wodi na no beto so na akọ akiri enfie nkron ni sai na wusu se Dennyaase man nkuro hye Dennyaase ase omusim fa dwumadi nyame anim ebi no abomodin wo mu nkuro tuo mu na so bebre aka akiri enti ye srese ye wie ne nana betrase a enhimfu no nyina emo no chidom na wonhwen sisi di atos ni bia no wonhwen sisi ma Dennyaase man fa na tuma pemfra nana obi hwe ye awa fidie yi so wo bisa akonya de beto ho no ma ye o maame a wo akonya no ho ena maame a no wo akonya no so ya pegya no sanse na wo ye ne bia mfata odi ade mpo a enye yi nana ye misa ye maame a wo ba be kasa kire ne ba a wo ye Dennyaase man hene ama Dennyaase afa no ntoma pa ade afra sen yinsin hwe no da be na wo ba na wo hene kura ebe no ebe ye boko anade yatuni no sebi ye free yesusi se na wo ye ne momo sen bi ne pamo no wo se kofa bi ba foforo ede ne ba ede ne be si adwa so na wo no bua ne ba na Dennyaase ma efa no ntoma pa afra wo na wo ye kya me wo na kasa ma wo hene wo maame eni wonom sen na wo hene a wo ba wonsi mu sebi Dennyaase mai de wo mu ni wo hima de wo hina wo ba no si ne hima enti ene ya mane awie na wo komanhia ba bigi se obehwehwe na de hie num na wa pede obetena ema kodwane so onyanya ne de a na kye se wonya maame afutupa bi a wo ho no otumi de ama no enti ohene ne ohima ene ka bom ene nananom esiesie omam enti migi se oba no ba wo se oba tan de otufo nti oba yobenya no ama oni nana ayeko na fe Dennyaase man afa ne ntuma perfect Dennyaase man afa ne ntuma perfect dem asem bi se twato na wada Roma na dwumadi ne doso wo bre ene na amane ne amamre be kwaso wo ha wi ase pese mu be hu nti yense wo bre bebre nana Dennyaase man be kwaso de a wo hema ka ho wo hene ka ho na ma Dennyaase man so akoso na afa ne ntuma pa e de afra Dennyaase abusia ben ene di akonya wadi kan ka chese ye aduana na aduana no kra no wosom hwan osuan kire hwan na ne hemfa mpo ena ne chifi a odi bedi Dennyaase akonya nana Dennyaase akonya de se de otumfo akire mu no achiansefo na ya ade asefo airport achianse wo mu na ya ade asefo nti wo mu na aduana no eho ne firi wo ene esumnya fo beba sisi a na wo ma beka ne nua no ho ama ya pagya nti wo mu firi kwase achiase ena kwabre ena wo mu eho ne efiri ya eba Dennyaase a nti wo mu aka ho no ene ade asefo nti de minimu no ye beda shefo ase amane ne mamrefi asantema so TV de nananso so sebe mpreduasa ne nim de mu de wahunu akodu de wonim ekosie eno no na wada Roma wodi ni bi mbom ahwefo so nte wodin ene wodibra won bi ahemfi ase chiame donko kwajan Omanhene chiame donko kwaja kwajan Omanhene Dennyaase manhene na chiame ene ene twetwe nkomo na mara mamrefi subscribe dwumadi na share dwumadi ne mahwefo ne atiefo wona wachichi ne benche so hu de ekoso
titiru asante mem yamane ene yamamre yegusu aye somo kosi se wo hene eye na nakwabna nsia aye nim ne din a wodi bedi akonya no ebeba na oba be si bibi ede akire atu hene ene yasi ahene titiru ne Dennyaase man nyina jebre ede na de chebedi akọ ede odwumade mu nyina chiame.
amane ni amamrefia santima so TV semre o santene atoba na sey esumenja hene ne si anemo me kire yewura wode no ho chire kusi intrama aduana piesie nyankompesa chi aduana twa brother man suo nananom ana semre wa ba piem wo hanom no to hwe santene atode na sey achiamefo ene di animu yewura wode no ho wantumi amasansende a yewura kotoko hene na se tutu wote krawe ni o krawe ni brawe ngoma so na wasie se ne Dennyaase man yenye hene no ntisemei owura ye ne benkomo hene na tiamenom edi animu na ne benkomo hene na kwamo hene ana mprepre de oba be si yewura wode no oche kusi intrama jana piesie ye sumeja man hene nsi anamu ye na kwamo hene ana mpempe wono so ababedu ya no wone na tena konya wone yewura wode no ho ne benkomo hene ane na tiamenom ezo de atiamepoma ene omadu Dennyaase man ahemboboa no so mo ba no baba be ja nananom adehye to ahene ne asi ahene na ene botaye dietia nananom etra se afra tutum aka yanom wa manfo so na ene yeyi obrempon ba fo woba no abesu nananom tuo no na to nananom adwuma so no ono so ababe di dwuma nananom ja honom se wo se wodi ntiseme de esumenya aduana fo nyina kromo ene na komo hene ne benkomo hene so aba bedru hanom de nanim onyam aba beta dwumadie na chi aba dwumadie no so akoboko se de nanom Dennyaase man esipa dwumadie ntisemre esumenya akomo hene ne benkomo hene aba bedru fidua yi mu ya sumeja man hene ne nsi anamu wode no ho ochire kusi intrama ne nsi anamu akomo hene esumenya man na kwamo hene wone ne benkomo hene ochiame esumenya man hene chiame enso so edi animu chiame po ani atiame ba kwa woka ho asebe na nanamo fa nchame bidino sebe ntame kakra no wone na kwamo hene ane ne benkomo hene na mpempem wa ba bedru ha no ma wo chia amane ene amamre ekwan so se oba be Dennyaase man se Dennyaase akonya no aduanafo yakonya aduana man ene aduanafo sabi akonya ye de som na se tutu kotoko hene asante man ewura asante hene otufo asai tutu otoso mienu break asante man be ko hene akwabo hene aba bedru ha na mondia na se ye dana na no mo ani chedi ampon basa YIADOM boss no basa ase se ne wode na no mo so aba bedru ha no asunjim sem yegosua yehwe se na nanom aba asubenya hene yer wode no ne benkomo hene ade na kwamo hene eso aba bedru he ade ntia sonko ebe na nanom de Dennyaase man na wo so aba besom abwa asante man seme na nana mala be madama me ba jo na nana be na be pe mu ai nana de du kuma ni amache bare hene eni nana trede nana no be sra anya sa na ya la de e de nana mala be pe mu ha madama na wo hwe ade a asi ha ya sonko na da mufua empebebre ni nana yenya Dennyaase na yenya wahene nana de nyame adawro ma de opem so otuko se tu adawro ma ene da madaro ma wadi ni ma tutu na kwa ma wa ma Dennyaase hina tinene da na be so a kire ni man Dennyaase tina ho afefe dia ne amamre ni amane ya koso ne die tina uhu ya hali a Dennyaase hini e ba be so a kire ni manfo wada ba me ba che wudi e fra mo hini ba kwa be safo kantanka am fra mo ma chance e ba da wasere wada die das
achia se ba penny na akua free na wada my akwa bra Santamaso TV na yemo akwa bra Santamaso TV wajeso na adanti na woni Dennyaase a yesi hene a enye yi free say achia se ne Dennyaase ya ade ba ko achia se ne Dennyaase ya ade ba ko na achia se ne ye penny achia se ne wo Dennyaase nti say wabra enti say mini ha ye bibi ye na me so na me kanta kase agye me na nanu akodwa ade to ho ye beda wasena na abrani nti be jawa mo akodi djuma e wose wudie wudi djuma ne nyina awie a ne eno wa betwetwe enkoma a etwato akua afriye achia se ba pani sanse ye maame ne kantam kase ede je na nanu akonya ede to ho no nti ma hema ba pani woni ha esi akonya enye yi nti ne na hema ababe piem wo hanom asumdwe mu na hema se ne bre no aye break to bi na wo je bre no matrase na hema trase wi a ye ne na dwetwe nkomo aye wo ho achia se Dennyaase so se ye bayi ene dasa enkroi emienum na Dennyaase ne asumenya nteme ma sebe family ba ko be ba ko office Dennyaase eye aduana abusua saa na eye aduana PCA so ne asumenya Santama so chiri kusintra ma Omanhene enti no office prekope enti BBM na so de nanim nyam ebeta na office echi beda wasene na wada agye we eye asumenya Santama so ne kontenhene na wada roma ye mo akwa bra Santamaso TV ba cho wudi ne wode bre na nasa akode penkra meni benkum hene we sumnya sumenya dia ye mi sei ene na we fra tuntum yera na ase so kotoko hene Asantama Traditional Council sanse wakata so de ko afie di ani ma fempenu ne aduonu num ene ne so ye fra tuntum abodwa twaboi ne nkyira ase ne sei ebegi saya ma Dennyaase ma hene a AKOSA ya kire tun for dada na oba har mo abeso ya kire manfo ene ya ba ha be hia ebebo anu amo so ya kire na dom na de hia e wa ha beda wase ne wada agye we asumenya benkum hene na wada roma akwa bra Santamaso TV ba cho wudi ye wura ye fam na kwabra kobi na kwabra kobi me ye odi kro e ma Omanhene nkura nkuma no baako odi kro de aye mi sei akonya na to ho no emfie nkono ene mo wura wo ba atenka na te sei masa eye massive enije ekoma na di Dennyaase man ene ye di so aduane amaya me no eti enije nko a
eni je nko a me de me tenka se me ni age papa ani je dia ye hwa de Dennyaase akonya ye aduanafo akonya ene wanya aduanafo obo wachichidom ama wura ababetena adwa so adofo arefo ejamfo be hade fo beja wo nyina no e de asam na wo ka kire wo oh me de aseda ne ma obi biara na me de Nyankopɔn so ase se wayi etiri so ade so a e de amaye me do bia ase obia obo chidom se dwumade ayi nti wo krom ha de aseda nko ade de ma obi biara ye se wurade se ebra no so no obi e kon so a Onyankopɔn no so obia wo na tabankase no so wonfa no koduru fi asomdwe mu na ye be ko so de aseda ma no ya bada wase no wada me da si open ye ma kwa bra santema so ti me ba cho wede me de nana bomoti granda so obiam behina se akomuhene Dennyaase be nkomohene behina se akomohene nana ye hwa de enfie nkono akonya da honom enfie nkono akonya da ho ene na mo reba wo so watenka te se ya ndige nko a fise me ka ho na ye gi ni tum be 3 weeks ni ye gi ni tum na ye nyina be hia se ye beboa na ye de na si patam timani ho pa fise e di koma bre ya china wa enfie nkono mpuntuguma bia maso nti ye nya no yi de na kesi ye so no muke no ye bibia bo ye e bada wase no wada oh to be the way se me nana no mai no mo twetwe nkomo na aguso a kire wona adwene adaro ma ye ma kwa baba santema so te me ba cho wodin e fe me obrim bonche baafo wodi bre if you go for asama e de she go for asama be we de she okokofo asama e okofo hene na nsi anemu abahase ena mo so ma ba kokofo asama e na se mo so ma ba bi ede Dennyaase mfie nkuna akonya toye yenya obi obeso na nananom tuo mu abeto adwuma na nananom yeto honom no wo a wababie watenga ne tese ene ye eni die da kase pa ma Dennyaase man se mfie nkuna akonya ne toye no ene na Nyankopɔn abie kwan se yenya yo hene na ono nso medi won bakuru nanim no mpempu nchuo ne nkanko emre kuro no nti ene de eye eni die ma Dennyaase man ne even asantema nyina se ye ni je ma santema dia wo ka santema dia na se de wo te kra we ni brawe nwoma so otumfo se tutu otoso mienu na da no ono so de asem na waka kire no de be ka ye ma ne moni yo abotira wanya akopem mfie nkono abotira wanya no wa ampere no ho ankosi obi a wonye de hye na ankofa basabasa ye ama ye botumfo abaso yes abona baso ni nyuma bebre a wo ye wasante mem a de puntuo efa education efa health efa bibia wo ye bia no asante man ahemfo ye ni so die mani moni yo se won ko so nyesa ya bada wase no wada
abusuapanyin a ofiri Achiase wone na ahema madam Eburu mukofa opanyin kwabransia amfa no adwum.
Yena na kwabena nsia bafo a wo ba no beso Dennyaase man wona na mutu mu no watoa so se Omanhene a wo Dennyaase no na mprempin wa ba bedre hanom no amane ne amamre kwan so semre yira chiame yena na ko kofinti otumfo chiame kofinti ono so so aba bedre hanom na amane wo mu no ana abusua de boy yira chiame sanse wo so ye dansini wo ene dwumadi a ekoso wo Dennyaase man nia wayi no ama se ne omefa nananum konwa ena omeso ni tuom ena anwumre yede no akire bedwai nti yedane ma nana chiame otumfo chiame na nia ewo ho no kwatoa so semre abusua penny so abo amane asabi yera bafo awoba abeso Dennyaase man etu mu no ya to aso Omanhene okofu Omanhene sinemu ohene ba sampon adam mebru afe na dwumadie no ne pompon so aduro omode opanyini kwabran sia obefa ne nanamutuo Dennyaase Omanhene adam mebru meto amananamo kontre we de besre mo ne nanamo na matunufo kakra opening sia oba sisi ade mi se onesi kwa asonti memo akwa aba ade me ka kire oni se akonwadie eduru ba bi ayede eduru ba bi ayenwu eyo hawo ni amane sanse wo benye ni penyina na pe se ka bidi akonwai enso na nyankopon ayu se bra bidi akonwai nti wo ba de me ka kire se nokure na fa bidi akonwai odo awukoduro eni nyamesuro so di se ne menyina bidi akonwa nyankopon o mira ese wo didi akonwa no be mo woti me di akonwa no wo bidi akonwa wa nya ya yetuso a uguso ugu akonwa so a na ye nimo nyam nti wo ba no bedi umpenimfo obeso a kire wo nenini nkronkro ehye wase nyina no di wo mu ni ehemfo emampenfo nyina fa buo na odoma wo mo obebe nipa bebiri beba be yiwa sotire mempente mu aten obi asem obeka kire obi awse mate medo ase obi asem obeka kire obi awse mate medo ase no onya botira so ne so wo so ne so a obenya papa no na de di akonya no be makokofo hense wo mo atena ase ensi a woba ana asumnya hene ochirikusi ntrama isi anamu akomhene ayefe me nana kofi jechi na mekase wo ofase o mawtiri nkwa ade o ka kire onyira ne se ananuma doro ma una na makonwa a wo befuri no kre ene ahobase ana odijaw o mawtiri nkwa no de o ka kire onyira ne se hye ho den akukodrom oyokodro honhom otawachi kwan bia so wabai nipa bebre bedo bebre so betaw ne yemo de do bia bia oprono to ho ma nipa bia enhwehwe nipa nim ne wabu aten kanipa nyina bata ho sebe bredo asa akonwa obefri ense bi no epreye kasa nipa nyina bata ho na bre nyina mu bi oprono eto ho muntanchia manokre ni wanim na obedi nkunim ura se oda otawachi o hyewden ba bia be ko bia so odi wachi wo fa prekope o chirikusi ntrama na ekase medase nana yewura otumfo chiame nana wadaroma mane kwan na onsi bibi kakra bi ne yebeka akireo unua ne yebekọ ubiye bibia ubeba kontira beka ye ho na kakra bi ne ye ka akireo fabuo ema umpanimfo na omoso fabuo
ɛma wo asɛm ba sɛdeɛ nana baako ka no fa nokorɛ wofa no wahwete pɛ mu nokorɛ no wahwɛ baabi a nokorɛ wɔ na wode ato ɛnɛ dwumadie wei ne deɛ ɛdi kan nyame boa na biribiara wie a wobɛsa akɔ kɛseɛ mu na ɛhɔ nana tumi paa no yɛwura Asantehene wɔpagya ne ti ama wo na wahyira wo na watumi abɛyɛ Dennyaase hene nti me deɛ mene wɔfɛkuo mu yɛbɛdi nkɔmmɔ bebree me ne trɛ da hene no bi nsira ɔtɔ so mmiɛnsa nti deɛ wɔakyire ne deɛ yɛbɛka me nsɛe mmerɛ yɛwura kyea me adaroma mɔma ne kwan na wɔnse biribi nkyerɛ ne mpanimfoɔ na ɔmo so nse biribi nkyerɛ no yɛbɛda otwedi arpɔn nyankopɔn ase na deɛ ɛtɔ so yɛasan da yɛwura Asantehene tutufoɔ sɛ tutu ɔtɔ so mmienu yɛda no ase firi sɛ nadaroma ɛna ɛnnɛ yɛhu ade fɛfɛ ɛte sɛ yi ɛm sɛ Dennyaase man ɔmu hu biribi sɛ akyɛ papapapapapapa na yɛwura adaroma ɛna ɛnnɛ ade fɛfɛ ɛte sɛ yɛhu me nua a ɔba ɛyɛ saa yɛ mmea Dennyaase deɛ ɔyɛ ba afodoɔ nti Dennyaase deɛ sɛbi yɛka yɛdi mu akotene paa na deɛ yɛka kyerɛ wa ne sɛ ɔba yi ahobraseɛ ɛne yɛserɛ sɛ ma n'ani w'anim kan Dennyaase man a wobɛsɛ biribi akyerɛ ɔmo no da fam koraa na ɔmo ntiatia wo ɔmo tiatia wo wie a yɛma wo so a wɔdi hene ɛwɔ ɔmo so deɛ yɛserɛ ɛno no deɛ ɛtɔ so biem oba bɛsi biribi akyerɛ Dennyaase man ma mpanimfoɔ so ase biribi akyerɛ wo yi ne ano sɛ wobɛwie ɛno kyerɛ sɛ wobɛwie na ɔba abɛgyegye adamu wɔ ha wonim dwumadi ɛda w'anim kuro yi sɛ wobaa yɛ wahu w'ani afi kuro no atete apansam kakra waba yi bɔmmɔden bɔ biara sɛ wobɔ biara bɔmmɔden na keka wo mu nyinaa bom kontre nifa benkum fa wo nyinaa hyɛ oyam na mo boaboa kuro no na kuro no fa na ntom apamfra na oba so a ɛbɛgyegye namu wɔ ha ma na ntientia awɔ Kumase manhyia sɛdeɛ bɛyɛ adesua a yɛsɛbi nananom yɛsua no hɔ no oso aba bɛfa bi odi yɛ me no odi kan akasa bebree wɔ fie aha menka no bebree deɛ aka no ɛbɛto aso wɔ fie yɛde yɛsrɛ sɛ yɛwura kyame wɔ ha deɛ ɔno ama akwan na wɔn si biribi nkyerɛ Dennyaase man na Dennyaase mpanimfoɔ so nsi biribi nkyerɛ o no mo mpanimfoɔ nyinaa aha na yɛde nyame ase sɛ nnɛ yɛnso Dennyaase yɛnyɛ bie a ɔno nso wobɛhwɛ akyiri ama yɛ na deɛ mesrɛ ne ahoɔden nkwa sɛdeɛ wobɛyɛ biara no nkɔ so na mmom matiw makaw akonnwadie ne wo ti deɛ me wura aka kyerɛ me sɛ mebɛbɔ ne nua amanneɛ ne sɛ ɔsrɛ no ɔba no mɛka yɛ nyinaa mmom na asomdue mmra deɛ nso ɛkyerɛ ne so biara na ayɛ sɛ ɔma naso teɛ no ɔma naso nti na ɔno so ɛmɛboa no ti deɛ mɛka kyerɛ me nana a ɔba ne sɛ nyame mmoa no na deɛ ɔyɛ biara no ɛnkɔ so ɛdɔ aseɛ buru ɛsɛ koro mesrɛ nsuaeɛ ɛwɔ me wura hɔ sɛ wɔmfa ma Dennyaase ma wɔn so mmra na wɔmɛka yɛn ho ma yɛmu ne adu ndaseɛ buru wonim anamo a wo maame watu afa akonnwa ho ɛnɛ yɛbɛduru de yɛaduri ɛma ne nkɔba da sɛ wobɛka sɛ wo maame wɔyɔ na nti na nsɛnsɛm bebree nananom akasa akyerɛ wo woba yi wode wotiri yɛ wɔ mpanimfoɔ atwa wo ho ahyia nya ahobraseɛ na mmom ne ɔmo ntena no kuredie mu nti ɛnɛ sɛ wonya kwan na wosi biribi kyerɛ Dennyaase man a ɛne mpanimfoɔ no nso si biribi kyerɛ wo a hu sɛ wode koroyɛ no kuredie ɛne abotrɛ ne akokoroduro ɛna wode bɛdi akonnwa no kakra mede ma wo ano nti me nua panin Piiiaaaaw Convention wa wonim sɛdeɛ amanneɛ ne amammerɛ mɛtuufo bebree sɛbe w'ani afi ɛnyɛ ha ne yɛbɛka bebree
said the Minia Kumaka no cray o mammy wabre ye and yafi back when yafi me no be cry me by influence yamuni some ring na manson a wo me frey me kind amaka obana na menye de me se tobo ebe ye wo ka no chese wabre na duanafo hene on de me amase no ye chese wabre bi wo bai e me yese wadi akonya awie etinu ano no so ntangase na di nini sabe wona na mo abeto wo mo ene wo famo a wo wani behu wo mo no hu kwan a omode Dennyaase man efaaye wo bai sisa no empuntuo enene asantemamu ayepe wo beji dini wo beye din yo eyempuntuo na ma school hu hiaw yewura asantehene enuti no aye education fan ye bi ma Dennyaase man enka se kwabrensia baaye no wonso de otim beye ye nie mesrawo memmeye so chiri cheche se nyame buaw nenne wusi bibi che Dennyaase man na ukoduru yewura ho a wabaye man hene diumpanifo ni mba no kore galamse ekokọ so yehu bebre mati bebre me amede mani akohu o bai tuhu anamon mbembe je na so die no kore bia wo bia aka santan no pe no kore nko anu ope won pen yiyimu o bai sebe omom no mon sebe ba won chen omom no beba obia de obia beka bia nya abutire netie ebia na sebe obia so onom nsa no no na asem no eye chen de oso onom nsa ema be so wahwe hweniye ema be so wahwe no kwa na meka kire wo no minim de America obeba be so wanya man hino na man hine nebo prawaso achi o yire dada enya afa na abepa foforo di uyiri ni ono na ta wachi a ene waduru sei o ma me de America no maka biem o ma me minim de anti America wona o wunti enene wo be fa sa atumi enne ne nkamom bibia frema menya ne de no waye de asese ba yewura ho no usimi so a me de beto nanim na bibia wunua asampon ososo wo ho odi dwuma mu wabre papa me de so obi nka me meka minim enkomre nyina agina ne so enye se afa obenya tumi a no omumdu achi nya wiyo mama wo bebre ho munya tumi wi a na tankonya nyina no ayiwo mama na fe odi ni se siribu na me wunim me na hwan da bi santen no pa homa so bro ho ase sabe so wanya aboa ama aboa ntimi aboa da mesrew bro ho ase e ma mpanifo nukura bi o ba bia no o mbeka a kirew adawma nanamo Obey. Winnie, you fear. Winnie, you fear. Before him for buyer, now go for my hair. I'll fold my hair. While we are sapon. How much you be? Yes, you two of them so much. Obey, me family up a conclusion. Ahini yenye tareshe enye mpaboahye wo bedi hene ama ho akekawo nti ne si di hene ma ho nyo hene wo bai dia no kreda bia ese wo ka dia wo hu ye kopa ma ne ye kokko fufu ama ne fufu men ko ye se we ye me maame we ye me papa we ye se entimi ko gira we ye chi da bi obi aye wo de se wa be Dennyaase man e papa wa yo mo maame nufu kesi obi abanu anu etimi enhwaw yensua o bai uni obi a nyese sei na se dabi otufo se me ka che o se o sha ko se
Ọdún náà lọ́mú tí ó jẹ́ o, ó ṣe àwọn àrùn ọ̀chí kò mẹ́rin. Kotire, ẹni àpamọ́, Bekum, Nifa, Chase, Ankobia, Chidom, ẹni Ashiame. Meka Dennyaase man entam awukusɛ. Na AKOSA YIADOM a wodi kan na naneme. Na man kwanchi na naneme. Na kokupoku na naneme. Na koseje na naneme. Enam sumpa me nanam de sum Dennyaase man ema bi so asante ma so no. Enna me na AKOSA YIADOM otoso miensa me ba beto aso. Me bei se man fa no kre ene me se ansum Dennyaase man ya na me to ya Dennyaase man.
amane ni amamrefie asanteman so TV Dennyaase man na almost atadwefo wo mate den yenya ye papa ba ko ha ye ne twetwe nkomo ono so na ni afie sanse panisi enko pese be pania ono ani abrewa ene akokora ya na wa hye no so wadaro man ma kwa ba asanteman so TV pacho wodin abije di agantwi boys din kase ye din pa di ampon agentwi boys ya kwa dodo na friend krodua mi no be pimo Dennyaase man krodua mi ye friend ampon wadaro ma mfan se ampon wan se mamenka ampon enfie se na konya to na akonya ni ada ho ache emire bi da ho enfie nkron na fufuro be di so onu ofiri wo no be enfie mo se odi so be enfie be aduasa de oyan enu ofiri wo no akonya na sa da ho biem be enfie be nwotwi de mi mfise nya enemu na sa na mi di mu ntintama efie akonya de fie ho ye kura na ye so chame hini mu di ni soye enam sente ye ntimi nsoye wa chame hini ni ho Omanhene ni ho ama kuro ni di ada ho msa ete na ya abase na me kuro no ye Dennyaase Omanhene ahinkuro no ye ho akire pa because himfu no ba omumuye omubuye kura nzo a enime pi wo ho a wo mu hwe yen because omu di kobone po no ni na France ye di kono ha ne ye ahinkuro ni de o magya ya to moja enti nyeme pi wa ayere wo be kuro so hu se edi kura di container ni kiosk etwa kura mu ohi a kata kura nani edi container na kiosk akata kura ye ni de wadaro ma Mr. Hampon ma me mo ne sa sanse no na hwefo ne Dennyaase ma ye hwe o mbe hu ni ye akonya da wo mfie nkono wahema ebedi ye afi we so ada so mfie nkono na sa mfie nkono sanse ye hwehwe mu na be fontentanem die ne ba bia ye hwehwe mu no ne nana mo bonkro no mfie nkono na akonya ya da ho no ye nya hene kane na no hene ne kuro yi mu ene se sedi ye nya nana AKOSA YIADOM otosom ye nsase Dennyaase Omanhene enso so ye ben sisa ye ben ene beba Dennyaase enso so ye di hien pi because emre no na AKOSA no ma wine di so no ye nyeme pi ye di sa minute susanti ye hu ni ye bazo ye ti ye hu bi because me ho manya nyini me fi me nie fi pa and AKOSA no matu no so bae no onso so ye ne fa onu ne hire ansa na mfie nkron ba akono be dikan onu ofiri wa sa na na ye koi na hire ya bi ma bi mu afi wo ya ba no onu ye bae no aya asiye ko asiye ba enti nyeme pi wo ha ni ntimi nkan den because na say oni domo no wo no dodo no akodi no ha boni ne po ano ani France de keke kan eti Dennyaase man de no se eti woni hwe wo mu so ati ameze se no ye kodo se di waba no obayade a eye ade hia mekuro na Omanhene kuro no agidin because ahinkuro ho na ahinkuro ni papimo a ma dom na wo na chi anase nkuro no a ewo no ho no ni ahoden because ye wo ye wasanteman se kuma se ne masanteman ya santeman le Dennyaase kuro no ye Omanhene kuro no ane me kuro no ye kuro owo ne me cho no ne se kuro no mo ye kuro ya ahinkuro no eni fapima na se eni gina so de ne se kuro no ye hu de ekọ mo amakanya ma ye de wu no msense ho ni so mu hia mo de enko an ne so ahinkuro no so ne nkedi kan because we Ghana hai asantema ho aye Ghana anna ye won kan ya ye Ghana ahinkuro eti se bibia ye na nkran no ya ahinkuro no edi ka tu mponko ni kuro na ka no ato so ne so Dennyaase ahinkuro no aye kuro na ahinkuro no ye hu de ekọ nti se ye sinsem ne mom ye ni se nyame nti de o ya aba no obeyade ama ye nyina so yakoma ato yem ama kuro no aye Dennyaase man kuro ni nyina ra o mu nyina so anya ato so akọ za ahinkuro nti kuma ni kan anko a mama kan nyina mo kokwa o won de mecho no nti sa na ye pe se nyame se wonya akokoduro na wontie de ye beka ani de obeye no enye ade a betima so onu a betima bo no ama onu na konwa na obedie no etime tumpon ne ye nso edi na chi so hu se na we buy ron so aye bi because nipa de esi bi be ye bi ne bi so ato so o hu ne mecho ye beda was opani ne wada aje ni Mr. Hampon Dennyaase na atenenka no ye ne onua wada ma yefra say so ye fra me atachre matin onua Hampon ye pani aka ne nyina wonso kakra sen na wo kan dia fa Dennyaase akonya ne to ye ne abesi foforo wada roma de yesra say amfo ne chene to aso sabi ekuro bia sabi ohini ni mu a
ekuro no wadaroma etom pan na so Dennyaase nya wi se de yepa ho ano no ete na ye nyameda roma yatena che me komade ya bre ene de yesu nyame woti su frɛ ne ye nya ye henene na AKOSA otoso me yensa wade amaye Dennyaase man de ye pa na se yensa kan ye henene sabe wade akoma pa emra ye nyina so ye man fan pa we frɛ osoro ye fa mo ye hene no fa mukuro ni nyina nya Dennyaase nko awo entra nko ka ho ba bibia Dennyaase hye na se bia no wo hwe se wo hwe kuro ni ye amaye ye hwe ye koma so ade ano no de nana ye beda wase no wada no atachira mate Dennyaase kuro no adwenkyerɛ ene wo so de wo woka Omanhene awaba na AKOSA YIADOM otoso miensa de wo so ba wo sere se wo mra emeye eno no Asantemaso TV yuguso aye somo ye kwa yimfie wo ne yakohwe nananom baba be swan de akyerɛ ye Dennyaase Omanhene awaba na AKOSA YIADOM tie mu wura himfie ne enkoya mane ne amamra aka wo hono Esisuye sana na zero sisuya nso basu anapo ewio ewino ofura mena mama etumbe na zikwa Piiiaaaaw Jami Doko, sasa kwa ni education. Depo na na kokota. Wadaruma. Asumpa na nanu achiame asuma na AKOSA ene mamkakunya ebe sisene. Eno na mebe twaso. Wadaruma sai ma asuma na me shi t-shirt a. Yeah. Now so there. Come here. If I talk sana hina be kasa chewe. E fe na kekere ado. Abedo. O sana hene. Asompa be na namba sunu ofia ha. Na champa kosi. Na ifabra. Na se godo. Na kokko. Asu ye no. Sanso pana na namba sunu da. So from na pa ebia na to beba. So ya ye mura. Be question train na. Piiiaaaaw. Anyway.
ɛna bɛn mu hene ɛna ɛkasa no sompa ɛna nam ɛba bɛ sum yɛ ɛno na bɛgyina so wofrɛ ma wie mu ale o ɛhyia yi yadeɛ mbɛba mama me tɔnta Piiiaaaaw Ekonya so para sana ana odawma esiasa Semrei nana AKOSA YIADOM se Dennyaase Omanhene a wabese bibidi ache Dennyaase man ena mprempe nana no binsra trede hene ede edo akwakobo wodom ama momahu sampa omo nyina eba ababesom sikadwa sanse kontina fade omo nyina na te wonum ntomo ba nese nana no eba be ma no akwaba enti nana no gusoa kire ye nana AKOSA YIADOM otasom ye sase Dennyaase Omanhene a waba mprempe wabese bibidi ache Dennyaase man na nyankopon YIADOM a na watwe mienu di animi okọ na kotokọhene bi eye Asantuma Traditional Council kotokọhene mane kwan ya wase bibi edi ache asumenya akomu hene asumenya yewra wode no okire kosi intrama seven prediasa na komu hene na mprempi ono so aba a wo ba si bibi waba be boa ne nua eye na AKOSA YIADOM se eye Dennyaase Omanhene na kokofo Omanhene ne si ana mu so na mprempi ono so kwachia ye nana nam gusua wo mo chia dia na sese amane amamre kwan so se de wo hene bi ebafia na hoho bafia yisima no akoaba e de bafie no sa na waba eye na AKOSA YIADOM a waba no so ye baba ma na akoaba e de aba Dennyaase kodua yi mu na amane ene amamre kwan so omo ye no eti prempren na AKOSA YIADOM ono ene ye Dennyaase Omanhene enti nana bayi a sebi oba peni ana oba hema se Dennyaase Omanhene eni aidie ono na eba behwe na okope na bere watia na wode na ba no mo de aba besom sikadwa sansa asante no eye oman na yewura so betwa dwire yi wa hwe na ba bia sebi ade ato wansisi bi anhyemu a dwire twa no sebi ebia na ankwankodimu ti amane ne amamre ekoso wo ye Dennyaase krodua midie na zese ye ntoto na se kraa yi tuba be piemo Dennyaase ahemfie dia na se enye asem komati nana AKOSA YIADOM emprempen nana kwabenansia se de o ma bedi ade na ne din kura ne se kwabenansia no se se de ne din no enye kwabenansia bi me ye nana AKOSA YIADOM otoso miensa ono ene Dennyaase Omanhene amane ni amamrefi Asantuma TV ene yeda so aye wo Dennyaase na AKOSA YIADOM aba yenya ye papa ye na ba akoso wa ye na twetwe nkomo wono so sebi ye wusena na chini yesi ne so ebia woni mo hene kura wo ye meka se okuro mo hene jebre enko ba bia wada ro ma akwa ba Asantuma TV pacho wodin midin de dudu obri bi nana antwibo osia ko dombo nsam a odikai nana pacho o ye hen fa hen ye adankranya Omanhene ne mpono ahene Adankragya Omanhene ne mponu ahene nana yenim se nana Adankragya Omanhene wantumi ama onu aba besina ne mponu ahene na besina nim nana yehwe amane ne amamre kwan so sante hene Asantuma Traditional Council de aba na wieye de yeyi entiasewu oh ne kwan so ano no mpanimfo kra me etiase nipa ye adwuma wo home enti aba na wie aba me fa se aba yi de ne kwan so ano no se nananom so no ama ye kwai se ye nkone home ni nkodi bonya enti ne kwan so ano no se ne kwan so ano de nana yehwe emmabunu ayesi so ayeba emmabunu ayeba amane ne amamre wa santim no yeba besia ye besia fefoforo mu yemfa enye bibi edi asem afutuo be na ye de mamabunu se de be ya afia ye besim ne amane ne amamre no se de ye hu ye yeso ye de hu besim ne kwan so ano no me de be ka kire emmabunu omo wa santim mu se
bebunu bia sakonwa wo fia wo so wotwe ba akonwa no na wo som papa na wo som no ohene kro na wo som na wo bɔ no som no wo fa na se unua no som ohene no tambia wo kɔsom na wo kɔ asetena na sakonwa no to a wo som papa na wo som no nti ohene ne betima to na se enipa asem wasi som a wo som nti no akonwa no mfa ma no nti som de besre me nananom ne mo fa asefo a mo wa santemam se som de wo so mo som yani akonwa da efie ti hoyi wo fa ase kro oba be som wa na ye ne ya oba be som wa na ye ne ya ebedu se bi kra wo po bi kra ma na kra wo chi ne ya kra na wonya obi a na se wan som a akonwa to na aba be pedi nti wo som a ebi na akonwa kra na wo fie kra na wo som pa wo som pa na wo som ya ohene na wo som no kra atimi hwe wo ho pegya wo emo akonwa Wadawo mama se me se twato ye kubepi mu asantema mu asante amane ne amamre no ye kusua poma ye mfa nya hwe ene obi ka asante kasa kora wo suku da mu a na ye tia no se won kana no tu no nka obi kasa eno na ye enhyehyɛ ye be ne de begu akwa mu a ye amane ne amamre no ye betimi ya kyerɛ mofra fe na wo si so no ama o maba ba ye se bi mpredu ya sama be fa amane ne amamre no se de o musi hu ne kwanso ano no sesi asante amamre mu ankasa no ye kasa ankasa ye kana ya toato akọ sene se hunti ne ya toato akọ kasa na ye kana ya toato akọ no ne ma sesi a ye ho kire no because ye ne ye tutu kwa bebre ni ade de onko China nko hu se China ni ka brofo anase wo katwi anase wo kawe India nso sa Germany Italy ahụ dị eti no entuwe se nkro na a omufu omukasa na on the time bia omukro na koso but si a ye Ghana for na nkasa yesu atra enya sanso na wose keko obi wo kra o kase twi ya nkasa ye ti o kase won tro bibi twi kra na o timi ntro ba o kase won tro no bofu do betro enti na se si a na wo no ukrom kasa na o kana o timi ntro a wo tro brofo no uye bruni eno na wasi ye shemu kana na nanom ye shemu kana se ba bia wo free no ho kasa na wasa wo ka osori ho kasa na ye kana na ebe da wasene wada aje a wo so oje ne kwanso a tutu obrebie eye nana adankaja ne mponu ahere nana AKOSA YIADOM tosom ye sasa Dennyaase Omanhene ataje forward Dennyaase man so omo so atede se ne omo so atemfie nkuru ne na akonya no ada ho se me nana AKOSA wo swan dia che Dennyaase man so eswan ede akire ne dia na za se wo so pagya ni mo no che Dennyaase man ema obi biara nso so akwa na mo be biara nso so mo ene yo so ma de osia yo no ma be cha no ele ensan ye ase amana na abate me na AKOSA YIADOM otoso me nza Dennyaase Omanhene ana echia no
Asantema so TV. Yes, so mosompa.